Edisem eti eduonu baako. Na mihunu osoro foforo ene asase foforo. Na kani osoro ene kani asase no atwam. Na epo eni hɔ biom. Na ɔbɛpepa wɔn anim eni suo nyinaa. Na owuo ni hɔ biom. Awerɛhoɔ eni hɔ biom. Osu ene yaw biara eni hɔ biom. Efiri sɛ kane nneɛma no atwam. Na ɔka kyerɛ me sɛ wawie mene alpha ene omega mfiti aseɛ ene awiyɛ Yasimu oh ni amani Yasimu eni jeniha intimate se ufura amire eya amiga ehodi osuniho ehodi amani jeniho mi umeja nyonyamno soho odi ashemi kono meje fami boni vimi amiva mengo oh heaven nyamikuro no beye arewo mahobi eho beye niji Asasi fufuhono eniji nkuwa asasi wei eye uhau Asasi fufuhono eniji nkuwa enti mipiri pese mikubi eniji nkuwa I have been eniji Asoro beye I have been Onyami kuro no beye I have been I have been Oh heaven